Deuteronomy ti 27. Na Mose ne Israel mpanimfoɔ no hyɛɛ ɔman no sɛ. Munni mmara nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi nyinaa so. Na da a mubetwa Yordan akɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no soɔ no, fa aboɔ akɛseɛ sisi hɔ, na fa akaadoo sra ho, na twerɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa gu so. Da a wubetwam akɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no soɔ no, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ahyɛ wo bɔ no. Na mo Yordan twa mu no, momfa aboɔ yi a merehyɛ mo nnɛ yi nsisi hɔ wɔ Ebal bepɔ so, na fa akaadoo sra ho. Na si hɔ afɔrebukyia ma Awurade wo Nyankopɔn, aboɔ afɔrebukyia. Mma dadeɛ so wɔ so. Aboɔ amuamu na fa si Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia, na bɔ so ɔhyeɛ afɔdeɛ ma Awurade wo Nyankopɔn, na bɔ asomdwoe afɔdeɛ di no hɔ, na gye w'ani Awurade wo Nyankopɔn anim. Na twerɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa gu aboɔ no so fa kurukyerɛ mu yie. Na Mose ne asɔfoɔ Lewifoɔ no kasa kyerɛɛ Israel nyinaa sɛ. Israel, monyɛ aso ntie! Ɛnnɛ da yi woayɛ Awurade wo Nyankopɔn ɔman. Enti tie Awurade wo Nyankopɔn nne, na di ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ a merehyɛ wo nnɛ yi so. Na Mose hyɛɛ ɔman no da no ara sɛ. Mo Yordan twa mu no, yeinom na ennyina Gerisim bepɔ so nhyira ɔman no, Simeon ne Lewi ne Yuda ne Isakar ne Yosef ne Benyamin. Na yeinom nnyina Ebal bepɔ so nnome, Ruben, Gad ne Aser ne Sebulon, Dan ne Naftali. Na Lewifoɔ mfiri aseɛ mfa nne kɛseɛ nka nkyerɛ Israelfoɔ nyinaa sɛ. Nnome nka onipa a ɔbɛyɛ ohoni a wɔasene anaa agudeɛ, Awurade akyiwadeɛ, adwumfoɔ nsa ano adwuma, na ɔde besi kokoam. Na ɔman no nyinaa nnye so sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔya n'agya ne ne na. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔtwe ne yɔnko hyeɛ. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔma onifirani fom kwan. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔkyea ɔhɔhoɔ, awisiaa ne okunafoɔ atemmuo. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne n'agya yere da, ɛfiri sɛ wayi n'agya nkataho. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne aboa biara da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne ne nua baa, n'agya ba anaa ne na ba da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔne n'ase da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔhunta de adeɛ bɔ ne yɔnko. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔgye apaadeɛ sɛ ɔbɛkum onipa a ɔdi bem. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen! Nnome nka deɛ ɔmfa mmara yi mu nsɛm nsi hɔ sɛ ɔbɛyɔ. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen!